tutu ye hofo eduru ba bi akonta wo se ye kai se aware ye mfa nkosoro ahemam aware whether eye enye ye mfa nkosoro ahemam eti so fi se eduru ba bi na awade ne be hawa na wagya to ho na wapa ba bi atena nye ya na ye ka se onsabunkum ebe hawa twa twetwene na Trona kra ne kan. Trona ne kan se unsa bunkum be hawa ma onkwaje ayeya. Etwa tututwen. Nti awade na yete ho no. Ya de awo no yire ne ayi se ayi esi ayi ni sia ye behwe mum yenu. Obi awakobuna. Obi abekọ no akobuna content. Ya de nti na wo se o makwan emebia be ma wakọ ware no. Ni su ene ne ban ebia ne wudie nhia. Na nam no so no akobonsam gem. Enam no so ne bia wantini som wanyankopon se me usi som no nti yemfanto ho no mo na yenhwe se ye beku yenim ewo abrabo na yebu no mo akotampempi aware na dipa ne beku akoware no na fei amano akwakofa suban foforo so aware no wose bema no eye misei nanti meso enti mesoso mesoso ma ye ni sei wose ebia mekunu kura afa machi enti mesoso no mesoma kwa mo bi. Why is it that today yaw emma worry for ensuru se o me form kunachi adentra ana nei akota ye generation no computer age ani suatera bebrebe no ana di aba bedu abaye normal sese yaw ababe ehu ni hobio the new normal ayeti but there are certain cultures Obawa for nyeda. Yes, agota. Go so ya. It's true. The ebeto no na ebeto no so. So why is it that I can enclave no? E ma worry for bebre nsuro so ne kunu ba hia. Uko volta, uko sirem mantema. Eni ho. Agota na yese sa ma na omo be yesa de no. Eye ma ebia kakra wo ne nsam. Oba otimi twa no ho. Ebasei. They attempted to do so. They titru when they come from the Akan enclave. Who say yen you animal Voltarians no? Ne papa say me ya Boamah and me bo hima me bo bapa na say me ba ya na bema kwabda kesi ba be se na ware de afri me wodo mo a waba oba betua ni trinsa ye bibia me wo mamamre ne mama ne bia o se me yedigya me baba ne kwan because me baba na wade na wo kono sensi ni ya eguma ni ma se ayeso ehun ni sa yeso ehun ni sa so hu wo ntete papa na se wo ntete bone na wo de ma wo ba no wo de kwa wade enti ejane enano a Voltarians no o jane baba kwan e de na ma be ma ware no be ma na tua ni trinsa ne bibia wie no o wona mamre ne na mane bia wo de be jane baba na kwan because notness also ye nuano mo no de pass papa no e de ba ne ma be ma no and some o ka kire de baba no yes ka kire ne say yes se we are de be tunie yes but ye the Akan side no so feel say any bia ba ye ne bie o sadie we ye twam sadie we ye nye ne sadie and ekuyen iti akunta adan ne yen call back to yen tete honum ya mamre ne ya mane bia na ehyepi ya brabo na ehyepi yesuban adan ne yen call back yen san fa metoto ye ne ma bi ho o se ebi ekotra so ebi atwam ebi outmoded de na wo kasa wo de ba ebe hadwene but you pinem wo honum a ene ye betima modify ne kakra atwam ba ye modify ne kakra ye betimi de yahye ene yasetina nimu amane ma akoye de amaye nti mesre se unu obi tu anamo na nipa na monto na oni ni tuo no edu ba bi a akota de ya science ni be show susuma odofo bi no yes odofo bi na ya na ewo muso no mususuma ni nimu dodo na ya de ya obet da bibia di amohu obetire su ba bia mohu se akoe dako obekume obai dako obemama ye ne ensese me ye enti ma me nya no nko ne ba bi ye nua amoako na me ka bibi kire ohini ne se wo de hwese oba na kasa asem na kire no se wo de usika etua dan ka edi amame ewo amame ne me ma ewo abrochire ha akuta obekom ne bia ye nua amako na bra ball no abrochire ngina ye odi to sa fie no yes enti na waka kire me se me bra ye no me di si dan we no me ye ba be pia me ato abonten am ye de
adan yɛ de bɛkyɛ wo ɔbaa no ne nkwadaa no aburokye sanete na wakɔfa mpona aware de na ba bɛtena meme suwat nim meme bɔ bra esi yɛ nkwadaa no koraa yɛ de dia so koraa yɛ another question. Yes point yɛn kɔ bisa sɛ nkwadaa no koraa yɛ awo ɔmo no ɔmo nyina na yɛ me dia so ho iti akunta edu baabi a ɛdini sɛ wobɛ working out deɛ but ɛyɛ mmea w'ani ba ma no soso nyɛ careful kasa ɔmo kan yes because yaw sɛ ɔde sie no mpo na ɔte yɛ akyire a ɛnyɛ ne yasa o but sɛ manim paa te sɛ just using that word to say utumi yɛ bɛrima utumi yɛ bɛrima wo yɛ bɛrima yɛ ka asɛm a ɔbɛyɛ wo yɛ bɛrima me ba sisi a